Ebushafo na ye checha obi biara sanso ema ahwefo echefo adofo yema ganafo nyina kwa ba ede eba Attention TV so your most inspirational YouTube channel. Ebushafo say uye new to the channel na sa onya subscribe ya hobra se kwanso bon homode na subscribe kama emfa ema send be ya yenya de video fofo nya betu dwapo benya nkai bo no na wo so aba channel na so abehwe bi ama wo so hu ne eko ene ne eba ewo oman Ghana emu se wo se mabepie mu ewo asabre na abra made trending news meet na mframamu ede ama mame ekuya into the original host of this program the trending stories and sema atese ewo man Ghana mu eno na maboabo na nyina no mede ba beso ama wo so hu ne eko ewo man Ghana mu ebuchafo ebra yense wo brede yen nsem na se na yemfa emam ebuchafo na yesi from na ya share nsem na se na ye de amamu de na kam ya yense na otwe mu ana video bi eti atese ewo social media so enya asem ketwa na nipa etwe ne sre ene abasa ne nyina ene se Kojo Nkansah when Kumawood actor wono ana we see 12 bedroom edi amane mamia enya asem ketwa na ebra video beto edwano ase ebra ye de dwumedi ni hihye so no ensem trofo bebre na ana ko nipa ebotwi ekopie mu ho a enya asem ketwa ebeye enigesem eye papapa eno ana ye bra penye Zion Felix ene Kojo Nkansah when etwetwe nkomo ebisa na the motivation behind building a house for ne mame enfia wedi na we see 12 bedrooms edi amane mame de in fact na etwetwe aso na ebra Zion Felix ene etwetwe nkomo no Kojo Nkansah when chiri mu se ne mame obi a wo pe na asem eye papapa na mame abre won ho anya asem ketwa na Kojo Nkansah kasa ya do mpempen so chiri mu se empo enei se musubo ne yere na se ne yere kasa etia ne mame na se ne mame ka che ne se wonya ne yere anase one ne yere nkoja ya ware a obeya suti amane mame ene ne yere akwakoja Kojo Nkansah de nsem bebre na ene tudwa yenko ne nko TV na yemra kopon antunu kwanem wie dan wie sise me broda wie me metra hono bompa se bere nyankopon mamma me nyinche ontunu kwanem ni se enfia o de ma wiase nya 70 ye aboso 80 otwa 80 no na mmom adu nyankopon koso ma no ho ba no ontunu mfie nkwanem mame no on transini nchine mo 1 years empo se mame ne meraso na sebse nyankopon mame nya sika influence stand no kopim se menya sika ansa na waje ne nkwa se menya sika ne meraso ametuma e bibia hye ne monyama sa aka ho a ma nyankopon nya no onkoso ma no trans kopim se makoso ide matumi se musa mpama yi ansa then it was every one abrabom 8 years ja mama ne obi a abrase de number 1 neni so ne owo ni fie aduane powder aho nyina atuna menkwa mkolegi yi beautiful na adworo nyina karebo ya ba fie a obi ni mama ne mutu oso obi a neni mi obi ade enso wetu a muza so wetu mi ba fie a onu me se me nkran na makasa ante me ha mitima nwono ho yo nyamidie ana ma sampa ma betim papa adu chedu aso chechera ase enti no anu no za ma mene din ko ma me sisa nkwa enipa wa 20,000 waji ma wo 10,000 nafu we nipa chebe me bom pa ese me yire ko nshia what the can one forever make when me say mama Ocean midfield Ocean mama abrabo on fa hwe hu won ti atesem ya bi atesem say ne ma ti akwa bia na oba wore fu bia no wasiti won se obi a life ke efe on have ya wori gine ho a hia manka bo musem so how 80 years awale ofole awade ne course wo awade nim ni ku tete no to kwasi ni ku kofwe mpra wo yesi we awale 2 wale 5 ni nyina pa wo gina pinti nyam be gina de sa ma ba aw do afamu no wona wo tie na futu enye de won ko bi cause afam mam me yere sem mame ti achi bia no se bi yankwa frɛ na wona em sika mada na baba ma na wo so hua mame ne ye deni de ma obi a nensenum ni kunwam nyina obi a won tie ni ku sanse se me nyawa me nyawa ba nti se me nyawa be mame ne ka se me nyawa ene ya me jawo
me here bo mabrabum dem here say bo bu maame no one me ne bia ti say maame ne ka say kodwo we mempa me say ne kwa na waka no wonya me say ne kwa na waka no tu hye ni panam ababoa ta amanya me akoso ahira me sana maame aba na no kani say me yere so me nuamo so be fa maame ne suban so fa maame ne suban ni bi na aboa sana maba da say me ka say me ka che na me ye bi jaye say abaifo say abaisemti yebokuminti wo ya yeboku ampampa me ye so no hu say asimsikasem bi na bi jaye tinin chekire bi hye no babe mu say me tie ne pitching akwaso no ana manya ne gi a babe wasampo hye say frene fie ni bia anyame ahirawo a wo kakra so wo bi kofie ena obuhya na kwatena se mu ni di monton sane di wo bi abo mu saa so na bo say bisi fie so asi na monko tena monyi moni enso so akosi so maame dabere we hu yesi o maame ya ba fori nyina na timfo fasika nkufiri owu ade na esi hwe kai wada kai to saa me owu no e de afo so menya da bi me de frefa fo nyina ye be saa de amma maame na tiase ne ne agye na kra ni aba no ho sebe nyam fasa na mmere so no meto sa friend parliament ma anya yimpa di nani hu ye no yesi de nani ehu ebucha for sa pepepe anete ha na be de ensem nyina ebesi e de amomia me de ensem bromedin ara energy Jacob Mete makram